Onyankopon asem ona mo hende bisu a odi mo nipa wa asase su ye onam na bi wotwe enan ne chemu ye edu baako etifi asem si Onyankopon fie ho anigye oso Onyankopon ni fie ho anigye Onyame fie ho anigye oye ebre so me se ne wona ko Onyankopon fie kwa nkrofo di o matem yes na wajimi na ma mokwa so na de me hunu de ha mo stadium kura no ball stadium nkrofo nya adaje koye de yen eno de ye hye nipa nkonan munyere mo ho nko but eduru Onyankopon fie a na akwete se eno de eye ade bi a ekum nipa se nipa Awurade ma adom ne animonyam Israel Onyankopon ma adom ne animonyam onfa papa enkame won a wonam ten no hallelujah se tete woni nkrofo bi nante oyi ne ho adi kire nkrofo bi na sasa nkrofo no Onyankopon ama na amfa onu ni dini ametonton ne ma nkrofo na ye bere so Onyankopon kɔ na ama onu ni dini nkrofo de betonton ne ma de a ko ne tetefo na ani ne yi yes do some the call David nyom ebi wotwe enan ni mo aye edu baako Psalm 84 verse number 11 Psalm 84 verse number 11 na intie Onyankopon onwani no ase amapai ba ya ba Onyankopon ni mu yi ene de ya ye Onyame nipa bebre so bo mpa e kire Awurade Onyankopon ti asefo ne saa ye woni pa ne bebre etoda omu hu ne se ye ko Onyankopon ni mu na se yenya bibi to Onyankopon fie hɔ a na bema de da ye so no Onyame hu yɛbɔ no wayi aye de afiri yɛn so nipa nsusu ye ne nipa atwene asɔfo ne adiyifo de ahye nipa tiri mu saa Dimakato says si asɔhwe a yo asɔfo no obi si prayer items obi si prayer materials obi se omo won terms ahodo asofo mpo etiase adifo ne tiase se ebia asore wona age Onyankopon di a ye kɔ asore ne ye kɔ mpaebo no se mo bana mo nya beto bibi a ye ne asofo ye ne adifo ye ne abofo no ye shira so a Onyankopon tiasefo nam so de bachiw mo afiri mama ne mo akodiem na mo ho atom hallelujah amen koso wo asase afanan mea bebre Israel Onyankopon na esomro na se Israel Onyankopon bo so nya asase no magya Abraham Onyankopon no oye ba akope na kwan so ye baako hallelujah oye baako na kwan ye de baako na kwan nye mienu na kwan eye baako akwan baako no a onam so fi mresante tetetetete no saa kwan na so no onam saa kwan no eso ano onam se tete woni nkrofo bi nante oyi ne ho adi kire nkrofo bi na sasa nkrofo no Onyankopon ama na amfa onu ni dini ametonton ne ma nkrofo na ye bere so Onyankopon kɔ na ma onu ni dini nkrofo de betonton ne ma de a ko ne tetefo na ani ne yi yes Onyambe jewo
amana ye ɔne tetefoɔ no ɛne ne yie yɛyɛ bere sofoɔ no asɔfoɔ ne adiifoɔ ne abɔfoɔ no ɔmo ka ɔmo kire mu sɛ onyame na ama ɔmo saa akwanya no na sɛ ne onyankopɔn ne saa ɔmo mu twa mu na anyɛ deɛ nanso onyankopɔn nyɛ ne saa sɛ tetefoɔ no onyame nam ne honhom so nam ne dɔ so na ɔde ne honhom due nkurɔfoɔ bi no mu yi ne ho adi kyerɛ nkurɔfoɔ bi na ɔde saa nkurɔfoɔ no fa n'akwan so na owie ne honhom da adi ɛnam nkurɔfoɔ no so ma nsɛnkyerɛnne yɛ ebinom dea na sɛ saa nkurɔfoɔ no ntɔ biribi a ntua sika bi a ɛbɛyɛ dene sɛ yɛyɛ bere so ɔbɛdane n'akɔ ne sɛ deɛ ɔbɛtua sika na deɛ ɔbɛtɔ biribi no ɔno ɔbɛnya onyankopɔn nsɛm ne pa yes wotie me Israel onyankopɔn na ɔbɛkye wo amana ye nti na nnipa bebree yɛpere kɔ asɔre yɛbɛtɔ biribi adeɛ wɔ yɛasa adeɛ wɔ bi wɔ hɔ ɔwɔ naano mbɛyɛ ma anya bi ne so saa mansa anya bi na akɔ te sɛ naano ɔbɛyɛ wɔ anya bi na wɔ anya bi no ama deɛ ɔpɛ sɛ nyankopɔn yɛ ma no no saa deɛ ne nyame ntimi nyɛ de yɛ ɛnyɛ onyankopɔn ɔnam n'asɛm so firi sɛ ɔsoro ne asase baeɛ obi a ɔpɛ sɛ onyankopɔn yɛ biribi de ma no ɛne deɛ onyankopɔn aka ne ho ntam sɛ ɔbɛyɛ biribi de ama no onyame nam n'asɛm so na yɛ biribi de ma nipa amen na ɛpaatɔ me bɔ wo n'asɛm na ɔnam so no ɛnyɛ wɔn a yɛreka asɛm no kyerɛ wɔn no na ɔnam so yɛ biribi de ma wɔn na wɔn a ɔte asɛm no na ɔyɛ asɛm no yɔfoɔ no ɔn a onyankopɔn nam n'asɛm so na ɔyɛ biribi de ma wɔn amen Israel onyankopɔn na ɔbɛkyɛ wo ɛnyɛ asɛm no tiefoɔ ne ne wura efifoɔ asɛm no tiefoɔ ne ne wura efifoɔ nka ho wɔn a ɔte n'asɛm na ɔyɛ deɛ ɔyɔ onyame bɛkyɛ wo amana ye kae na mentie onyankopɔn asɛm a ɔnam ɔhen David so a ɔde ma onipa wɔ asase so no yɛ ɔnam no aduwɔtwe ɛnan ne kyɛ mu yɛ edu baako atifi asɛm sɛ onyankopɔn fie ho anigyeɛ ɔsɛ onyankopɔn ne fie ho anigyeɛ onyame fie ho anigyeɛ ɔyɛ yɛ bere so a mɛ sɛ ne wɔn a ɛkɔ onyankopɔn fie kora nkurɔfoɔ di wɔn atɛm yes na wagyi mi ɛna mo a mokɔ asɔre deɛ mehunu deɛ ɛha mo ana stadium kora nipa nkɔtena hɔ wokɔtena nyame fie yareɛ da so yɛtene yɛn nsam a na onyame abi yareɛ afiri hɔ wokɔtena onyankopɔn fie ɛtɔ da ade bɔne bi bɛto na ɔnam honhom so na wayi n'adi ne yɛaka kyerɛ ne yɛasra ma na onyame agye wafiri mu woba onyankopɔn fie wonam ɔhaw bi mu yɛatene yɛn nsa onyame tumi ne ne honhom na hoɔdene mu na onyame abɛyi saa ɔhaw no afiri hɔ wowɔ ankasa de w'ani ayɛ deɛ ahunu bea wei no ɛnɛ nipa ɛkɔ a na nipa edi wɔn atɛm nipa akyɛ wɔn na ɛkɔtena stadium a yɛhyɛ yɛ a yɛgye kaapo a sika yɛgye yɛama no 1 cedi kura da gye fa sɛ ɛfɛɛfɛ foɔ no paatɔ wɔn gye sika no baabi yɛde fa paatɔ wɔn de sɛ sika no bi da stadium koraa no bɔɔlo stadium nkurɔfoɔ nya adagye kɔyɛ deɛ ɛno deɛ yɛhyɛ nipa nkoran mo nyere mo ho nkɔ but eduru wɔ nyankopɔn fie a na akɔte sɛ ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ bi a ekum nipa asɛ nipa ɔso wɔ nyankopɔn fie ɛho anigye nipa yɛ wɔ asase so mesi nipa n'asɔfoɔ ne adiifoɔ n'ama ɛnɛ no yɛhunu sɛ de onyankopɔn si teɛ na nka baabi yɛ no wɔ ɛhɔ kɔ yɛ anigye sɛ onyankopɔn fie da papa ne adɔe ne nkonimdie bibia nyankopɔn fie na ɛwɔ ɛtɔ da no ɔmo yɛ ɔmo sɛ nipa no mokɔ asɔre na ɛyi China metaa kasa asɛm yi ɛna China foɔ nkɔ asɔre ɔmo di yie maame nka nkyɛw yɛne nyankopɔn ama yɛhu na yɛhu onyankopɔn a yɛnim sɛ deɛ onyankopɔn adwene nim deɛ ɔde ma nipa ne nipa de bu nkonta ne si asase a na si ɔma yɛ no yɛne ɔma no yɛnya nkɔdi so o nti wɔn na yɛmim ne yɛsisiefoɔ ti bɔnkɔsofoɔ ne nya kɔ akɔdi ɔman no so ne sɛ ɔman ne nkɔ yɛ a watwerɛ ndada sɛ nipa bɔnefoɔ di ɔman so a ɔman na yɛ deɛ ɛsɛ di ɛno na efiri wan efiri nipa bɔnefoɔ di mo so ɛnyɛ asɔre n'asɛm o
ndi ya munyama yen so Onyankopon wo yi ni wodi achi yeso ya munyama na kiye so me bi me yenwe hallelujah ya ni aka to so kompa Ghana fo mo bompa ye nsimu ye mun kai hu ni se wo se nipa bonefo ti Ghana no nipa bonefo MPP abedi NDC abedi nipa bonefo Onyankopon de aya adansa chemsa sankofo nyina ye nipa bonefo ti mo besia pini yes MPP NDC mu nyina mahama mampanyi dada na kufa do Ghana mampanyi ni kyerɛ sɛ sankofo nyina ye nipa bonefo nti nya asɔre dem obi kɔtena ye wokɔ broni krom broni no broni wa mesi broni wa adwempa but Ghana nso so no ana bibrem nipa tuntum na adwem bɔne wo si nipa bɔnefo ti wo man so tiketo da no mo jai na nkrofo nyame ho mo yeso no yenso abeso bia me ahwe na senko bi benya adaje wie sika wo port one ke behwe but we de ye wie na ewie akoye de akoche eso o ti gold ho na se gold wa hunu bo a eson wa hunu gold bo a eson gold bo a eson na timetena se ma China for be two gold ko na afa na ado wani ato 1 cedi so nyansa ne de ye hene ti Job chapter 32 verse 9 was nya wona wani ni pi ni nim nyansa hallelujah amen was Onyankopon fie enwa ni chie na no isa mamu onyame ma nipa ne bi nyansa ne nim di a ye de kyekere wo man nyansa ne nim di a Nyankopon asase kakra ka da hoyi asase kakra kai ene ono ade ni nyansa ya asase wonim se brebi na menti asase asase so Nyankopon obo ye etoda ne nyame ma baabi aye bepo na baabi aye flat etoda so da ha bepo na ha bepo na ha ye sei no awurade ma baabi aye kokom se awurade yesu yesi da ya bepo ye benya na keda so de ye flat de nyame anya ne sa amaye ese no wonim se ye besi da se nyame nyansam no nka asase nyina aye flat nke nso to ya nke beyiri ye nyina ni se mepo no nyame nim de ni nyansa ne kokko no waye ma ensu a eto se enyiri mfa asase se de ono waka no ensu to a de tetena kokko asase trere no etetena na fa na be fa kokko no ntem sa afi ni na akọ epum hallelujah lesa nyame wo mu so hwe wo be po ne kokko na wo bedwa won ti ase di se de nti aha no afro na hafro na hadamu no se nyame ma ni nyina ato se ne nso to e beta ha e be yira fai to paja baabi no paja baabi no ma baabi so sa nti so to abo se nwanwa sana nti aye nti se ye kwan ni aye gata sa ye de ato ho nsu anta akwa no so wuti gold ho o ma China ni abetuko na wo ko 1 cedi ho nyansa wai osin nim dia me man nti nim dia a me man nti na so ra ye cassette ya sorry Onyankopon so ma me wo yi ni wo di kire no mo no se ye mfa school na kekere wo man e do nyame honhom if one nam no honhom so wate kiri kuro bia wo se de wo so na ma ni wo mu de yi ti nkrofo na honhom ba ye so no wo ma ye ni suade hu no o ma ye nkuntabuo ni chemo ye duba ko na owia ni chem ni awurade nyankopon ka se amen na owia ni chem ni awurade nyankopon yei na owia ni chem ni awurade nyankopon dia no ka kire wo owia ye han chem ye bambo hallelujah wo si han ene bambo eye onyankopon
de nipa han ne bambo efiri Onyankopon nche no de ma nipa hallelujah asebi no ka kire wo to se han ne kyem ni Awurade Nyankopon kan koi Awurade ma adom ne animonyam o se Israel tumfo Nyankopon no o ma adom ene animonyam ka se amen amen Onyankopon ma adom ene animonyam omfa papa meba o Onyankopon ma adom ene owia ne kyem eye Onyankopon na Onyankopon ma adom ne animonyam ndi asase etesu yi se onipa opese unya ade bi a unsusu nkan bi nhemu a ba bi etimi firi ba eye Onyankopon amen so opese enkunimdie kese bi tɔ so a ba bi a efiri ba ene Onyankopon amen Onyankopon ma adom ni animonyam hallelujah amen de nipa bi nipa mfa ne nyehwe obi nipa nka ne nka nipa ho so de ne ho bata Awurade a oso Onyankopon timi dom no ma na nya animonyam na de nipa susu na de nipa nka bi nhye mu no de nipa nim se ono de nka onka onka onse no na ode adom no amen Onyambecho ama na yeye eto da ho okra ho ebetimi asi wadwene ne omu se yewo ade bi ho e wa asase so a wo de wo behunu mu se enya ade sa ade no nsa betimi aye de aka bi da but wo se adom ne animonyam Onyankopon na de ma na se de nke nipa nyansa nipa adwendwene nipa nkontabuo nipa nsusu ehunu se on de ontimi nuru ho no Onyame dom no e ma saa de no ne nsa tumi ka Onyambecho ama na yeye Onyame ma adom ne animonyam ni wabra ba awobo no adofo no de ebetimi asi wabra ba wama na waye nhira na waye nkurumdifo ama nwema papa aba so ama nkurumdi aba so ama nwema ya akese aba so no enya wutumi anase enya wunyansa enya wa hoodene na emom eyo Onyankopon adom mu ne namba ni paso amen sesi ya mene wo hai asase a esi so dan ne bo okosoro wo hwe de wo adwuma a wo ye ne kwa na obusa ho se eni da be na benya asase na asa hwe cement se cement so bo na eye de se cement kom se 55 for say sister na 55 na cement ba ko 55 no busa se ne da be na beto cement ba ko ade be si da ya ye de but wo se adom ne animonyam Onyankopon na de ma fa ho to Awurade so wati amen me ka sem bia to se wo do ho mo Onyankopon na hwe Onyankopon akwan se wo be hwa maame se cement koduru 200 Ghana cedi kura wo be siw dan no watenam amen Onyambecho ama na yeye ose adom ne animonyam ade a enye nipa ahoodene yes ene tumi yo enye nipa nsusu enye nipa nkontabuo Onyame ne firi ne tumi mu se ofiri ne honhom se de ne tumi kase ma ne ye ne tie na ode ye bibi wo nipa brem odom na wa hye ne de animonyam wo so na de nka nipa nim se edene senka wo nsa beka no ne dum ntina wo nsa aka amen
Awurade ma adom ne animonyam. Israel Onyankopon ma adom ne animonyam. Ɔmfa papa nkame wɔn a wɔnam tee no. Hallelujah. Owia ni ekyem ni Awurade adom ne animonyam Onyankopon na de ma. Owia no se na ɔmfa papa nkame wɔn a wɔnam tee no. Ɔmonam tee no. Ndi ɔdom ne animonyam no Onyankopon ase ɔde ma nkrɔfo bi na nkrɔfo a ɔmfa nkame wɔn wɔde ma wɔn no ɛyɛ nkrɔfo a yɛde yɛ ɛyɛ nkrɔfo a yɛde yɛ ɛnyɛ hallelujah Israel Onyankopon ɔbɛkye wo ama na yeye ne sɛ onyame aka ne ho ntam sɛ ɔbɛma nipa bi nipa wɔ asase so nanso nyɛ nipa biara onyame aka ne ho ntam sɛ ɔbɛhu nipa bi mmɔbɔ wɔ asase so but ɔkyerɛ mu sɛ ahomɔborɔ na ɔde bɛhu nipa bi mu no na ɛmfiri nipa nyansa na hoɔden ne nsusuyɛ ne nnwuma mu mmom ɛyɛ n'adom na ɔde bɛdom no no wɔ sɛ ɔnam kwan bi so na ɛde saa adom no bɛdom ne papa ɔmfa nkame nkurɔfoɔ a monam kyi nkurɔfoɔ ɛbɔ abrabɔ tenene hallelujah ne yɛba mpaebɔ ɛde adɔfo nom ɛnyɛ mpaebɔ a ɛda yɛaba yi ɛnyɛ no mu no Onyankopɔn bɛka sɛ ɔde papa yɛ ma yɛ o ne papa ne nadɔyɛ no sɛ ɔde bɛdom wɔ ɛda wɔ sɛ agye sɛ ɔnam deɛ yi de wɔannam tee a wotɔ ɔyere a de woyɛ na ɔsɛ ɔmfa ne papa ne nadɔyɛ ɔmfa ne papa nyɛ deɛ yi ɛnkame ɔnna ɔnam tee ɛnam Odiyifo so agye sɛ motɔ ɔyere agye sɛ motɔ samena masɔfoɔ sɛ agye sɛ motɔ nku agye sɛ motɔ Yesu mogya agye sɛ motɔ nsuo no ɛno nyɛ Nyankopɔn no a ɛna na ɔbaa Israel no ɛnyɛ n'akwae o de Odiyifo bi asɔfo bi a nipa tɔ adeɛ wɔ ne nsɛm ansa na Onyame nsɛnkyerɛnne adaadi no ɛnyɛ Nyame na ɔbaa Israel de ɔbɛsrɛ Israel a ɔbɛyi ne ho ade wɔ Israel mu sɛ amanaman nyinaa asase nyinaa obi ɔpɛ sɛ ɔhunu Nyame de ɔyɛ ɔsoro asase no baabi abɛhu no yɛ Israel Nyankopɔn de ɔyɛ ɔsoro asase saa na yɛyɛ de yɛfrɛ no te sɛ Nyame no ɔpɛ sɛ ɔhunu sɛ wayɛ biribi de ama obi a agye sɛ nipa no nam tene ne abrabɔ mu obi tɔ nsuo wɔ asɔre fie samena enku diifoɔ bi se sɔfo bi se ɔbɔfoɔ bi se agye sɛ obi tɔ ɔyere Yesu mogya a obi tɔ yɛ fɛn sɛ deɛ yi mo keka bi nka ho Onyambra kye o ama na yeye ɛno nyɛ Israel Nyankopɔn na sɔfo bi se agye sɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ bɛhu no diifoɔ bi se agye sɛ ɔbɔ afɔdeɛ bɛhu no ansa na Onyankopɔn nam ne so ayɛ biribi ama wa ɛnyɛ deɛ na na wɔne Abraham nanteyɛ no a ɔbɔ ne dini deɛ but honhom foforɔ bi na ne nam honhom foforɔ bi ɛna ne nam wɔsɛ Onyankopɔn no a ɔbɔ ɔsoro ne asase no ɔsɛ ɔmfa ne papa ɛnkame nkurɔfoɔ a ɔmo nam kye wɔn na pɛ sɛ ohunu Onyankopɔn papa hallelujah asɔfo asare to wopɛ sɛ ohunu Awurade papa ɛne ɛwɔ se hwɛ ne ne nyɛ deɛ yi hwɛ ne no nante tee bɔ abrabɔ tenene wogye wo ho firi bɔne mu wotwe wo ho firi bɔne mu ɔbɔ abrabɔ ɔsɛ saa nkurɔfo no deɛ Onyankopɔn mfa ne papa nyɛ deɛ yi nkame wɔ saa nkurɔfo no nso abrabɔ no bɛtumi ayɛ den a sɛ wode ba wo nam fam nipa fam a wobɛka sɛ abrabɔ no ɛntumi nyɛ yie da bɛtɛ Onyankopɔn sɛ wɔde ne papa ma nkurɔfo a ɔmo nam te nti deɛ ɔbɔ abrabɔ ɔtene nipa fam yɛnim sɛ ɛntumi nyɛ yie da no ɛnyɛ ɔno no ahoɔdene bi mu nti na wɔ sɛ Onyankopɔn ɔno ne adom ɛne animonyam Nyankopɔn ɔma adom ne deɛ animonyam nti wonam tee a wobɔ abrabɔ ɛsɛ Onyankopɔn ni wobɔ abrabɔ tene no a deɛ nka nipa fam deɛ nipa nso siem yɛnim sɛ wodeɛ wonya nuru ho wodeɛ nka ntimi nya bi da wodeɛ nka wo nsa nka bi da no na ɔnam ne honhom so ɔnam ne tumi so abrabɔ tene ne nti na wabɛdom amen
Israel Onyankopon no bachi wo. Ama na ye. Onfa ne nipa. Onfa ne papa. Nka me nkrofo a. Wanka se onfa ne nipa. Enka me nkrofo a ekoba afode. Wanka se onfa ne nipa enka me nkrofo a ekompaibo. Wanka se onfa ne nipa enka me nkrofo a ekoto Yesu moja. Wanfa ne nipa enka me nkrofo ekoto miracle oil, miracle altar. Wanfa ne nipa nya de wase ne nipa no nkrofo a enam tee omo bo abrabo eye de etene onfa nipa se obi bo abrabo etene a ete se de obi wo honam fam ewi ase no ko hon bi wo so okopemoa otiboni do honhom na fa na honhom na kire de bibi sa onye na sa nipa na ye de honhom ne kire ne se onye sa nipa na ye sa de ne wi a de aka no enye sa nipa na ho ode ne na dwendwene ne nwuma na de opese ohunu ne beba eye de honhom na okodan ne no a honhom ne kire ne se onye we no honhom na pede no ye no na honhom ne de tumi de sa de ne ye de saa no Onyankopon ne atene ne efo entem ne nante ne tie Onyambechewo Ama na ye. Israel Onyankopon obechewo Ama na ye. Ada rodi shiram. Rodi shiram. Ndoya makato se ena asofo ne adifo na abani nyina no a yese wo beto ya na ho beto no Nyankopon ani mu no o man kasa na bro no mudi ena o man kasa na eye de so man kasa ni enye do nyame nam no hom so be sra wo bi wo ye wa honhom nam Nyankopon diri mu ye wa honhom nam Nyankopon diri mu na obi bo Nyankopon diri mu se Nyankopon mo diri nyame akwaya saa honhom ni betimi be ye adwuma e wo nyame diri nim na enye wo nyame konkono no amen amen on fa ne nipa nkame nkrofo a tie ba mpaebo ye be bo mpae enye mpaebo no nko na Nyankopon ye de ehwehwe na emom tene abrapo tene ne nyuma tene ne no yoye wose eno do Nyankopon behwe se onfa ne nepa nya de na obeyi ne nepa ne se Nyankopon nyame oso na sasofo no kwa gitum so wo nepa ye de etwas wo yi na di wo nipa bi no mbrem oso won obeyi saa ne pa no wo mbrem no eye won na ebo abrabo a ise na ko pono obachi o Ama na ye. ndu be kwa sore obakọ mpaabo na so mo abrabo otene na so Onyankopon aye bia ma wa ene etwa se usu wa wieye Yes. izo Onyankopon no bachi o Ama na ye. o kwa sore o mo abrabo etene ena so Onyankopon aye bibia ma o da okra wonum se honam fam kura no ukọ baabi a yewo baabi a ukọ no yewo stamp edi si ade so ma uhun se ade we aha ne firi yemfa se wakọ police station na de wasem
akɔ baabi na se apolisifoɔ koraa sa hyɛ ase a baabi ade kɔɛ no krataa na ade kɔɛ no sɛ apolisifoɔ koraa sa hyɛ aseɛ no nipa koro na ade kɔɛ no bɛgye ahwɛ sɛ apolisifoɔ stamp yɛ de yɛ na akyerɛ sɛ ade wei de apolisifoɔ koraa nsa yɛ de yɛ ɛwɔ mu nyɛ saa na tie wokɔtɔ asase wɔ ɔhene bi hɔ a ɔhene no ahemfie no yɛwɔ ne stamp yɛ de yɛ ɛkyerɛ sɛ ɔhene no ne nsa yɛ de yɛ ɛhyɛ aseɛ Onyankopɔn se ɔno so ne nipa a ɔde ma nkurɔfoɔ no ɔno so wɔ ne stamp a ɔde esi so ehunu sɛ wei wɔn na ama ne nipa na nkurɔfoɔ a ɔde ne nipa ne ma wɔn no ɛyɛ atene ne efoɔ tẹ̀lé bi amaka sɛ mo bere so a asɔfoɔ si obi ante na ɔmo si nyame na ekyirɛ mo na ɔde ɛwɔ ayɛ kyɛk ne hwɛ stamp no wɔ yi nti wɔn si adana ebe yɛ dwe asɔfoɔ do mu wɔ sere o wɔyɛ asɔfoɔ na asɔfoɔ na yɛ sɛ nkwalaa nyame anim no ɔmo ayɛ sɛ nkwalaa ni adeɛ bia wɔ a wokɔ customs yɛ ɔmo stamp yɛ de yɛ yi wokɔ osuo bankɛseɛ mu yɛ ɔmo stamp yɛ de yɛ yi wokɔ yɛ nana ɔhene asantema nyinaa hene wokɔ yɛ wurafie a ɔno nso yɛ wɔ stamp yɛ de yɛ yi kyerɛ wo sɛ krataa wɔ yɛ wurafie na yɛ de yɛ yi efiri ɛna obi ka no ɔsɛ sukuufoɔ koraa wɔ bi kyerɛ sɛ sukuu wei na ɔba no ɔkorɔ nti Nyankopɔn so saa na ɔse ne deɛ no wayɛ no ɔmfa ne nipa nkame nkurɔfoɔ a ɔmo nam tee ne sɛ sɔfo bi gyina hɔ na ɔka kyerɛ sɛ obi antene na ɔse nyame ahyira na fa sɛ gu ti ne suma no